Yo, me ma kwaba edeba Adom TV. Jumedi atu ni din Nkuranhyensem mbre so. Me me jumedi ho chiame edi am yeso ni tekotegu. Minim se wahwe abrabo mu ayi ne ma bi afro abrabo mu neda yi a. Ade edi kan se wo yifo abrabo eye anyonko a ati abrabo mu. Ye kan nanfo a ne ombo ko shata frɛ. Ye bi afro your internal friends. Ye kan internal friends a ne bo wa fa nyonko. Adwin bi ne kase bo aya wadanfo ne nanam. Eni ebi ho a aya wadanfo wanya ho nto. Ntia pe bi agye so kosra sa wadanfo no. Ebi ansanom, ebi adubonenom, ebi antrodi, ebi empo abufuo. Ade kina abunfuo ya ho nto, abufuo da na wadanfo. Ade kina woni ntro ho nto. Ese uyi sa nanfo nyina tugu baabi. Ntia ka se examine your friends are. Bisa on say enamfo be na wotimi mu. Your greatest enemy are the friends within you. Enamfo ma nkwan a wotiw mu no ena di unya. Uwie no so na apen namfo a eben wo abrabom. Namfo bi ha ka so bebia o wontimi nya o de na ato ne sede ne atwetwe. So uniform abrabom na pen namfo a hyenkran. Na empo open namfo a ba mo adimu. So we adwen se obetumi ne ka ewa manema no so a amanfo ada no na wonam kwan a oye training umfofo no monsa no na wo de odie do ne pa nyoma bi wa na afọ be ya wonye bi se opese da kwa ma oye marathon enti ne da woni so no se ne Kenya wona onye susu ya bubu bra ye se otese ye bia ne se oso ye bi enti abrabom no set a goal for your life. Set a goal for your marriage. Set a goal for your future. And you know, we go back when I say, and never have me yet my brabum. Subembo has a me my brabum. I dream will have me yet me timu. I think I will have me in Kenyan bium, a bumper measure so. Nempo and the able house I mean any bium. Nefe disa Timopa wake, dear chiri. All things may not fall into place at once. Ade nyina ntimi nwe pe odakro. Onwade ba kwa na mafo mahunu se ye pe amonomu yedie. Okofo oba na ye se ona oba na da na onya tenka. Ye pe amonomu yedie nti enya asense from microwave pa na ade aso blender pa na yam nti bibia ye hyehye nti ye pe bibia amonomu arabo eyeni de so stages. Enti wo a wo pe amonomu yedie no befa kwati kwan na bebre. Bibia eye hyehyeye. Na bibia so hyehyeye bia so wo su ene ban de tenam. Wo ya kwada no hyehyeye wabrabo se obawia obagina botu na onamo as wanante. Eye hyehyeye adna wo nyina yede opese bibia wo so ya no what bibi se wo fiti preko atu sia moja ene eba. Enti sa amonomu akono no a atie mu no a unya ya anka ne wa yie unya anka wa sore unya dabi eye adwumadene abrabo eye adwumadene o kai emra wonante aso no ate ahwe na wasan so bi no afa koba na de akire asan na mu ye de no sa na abrabo te ahwease wo mu na ye sore wo mu na ni nyina ye ne hihye so e kan stages anya so do abrabo o minya anka ye ni pesimasi nyanka me ye wan mo papa bia so osika pa Bill Gates me nyanka me ye wan Bill Door da eye unyanka o ye obi ye nanso nipa kro bi se kwan ben so no fa do be waduro no eye anamontuo ene wochina adechi stage by stage step by step ye fiti prekope enko ye die enti no e science amonomu atenka pa ye penti no samana sa ne atoba ha amonomu ye die amonomu atenkapa enti ne ma nya aneji ama ka no nsa ma ne nyi ma ko yese bi se wunyi hu se abrabo no e ni diso me amegina he me kama babo so ni diso kire wa ka baka se abraba ka wo mbobi da nanso kakran kakra yese ensuo to a esone ba ko mienu na ma epo ayama ena akoko so ebro owe a osan nyina mi odo ine baako mienu miensa na afi wame
saa na abrabote men hwe me yie die so nkasa onya anka wote se me hwe ne na onya ya anka wote se wo woni mabusua ana me do besie nyahunu se bibi pa e wa abrabo achi kwa bia so roba yi wate onya me nhyira wo wo kina so osomfo ni tekotego me de Nkuranhyensem ba ofie mu woni onya me entina